And then I was telling you, and so you number was why I can see one. And I really know, and you young share and a mountain. Yet I was so good, who so early. Now, oh, yeah, I should hear you now, or by you. Amen. God dancers so. Oba kono fodie bro, oba kono fodie what mame. Kafra. Mami due sabre. Nanan madria omo me busia shade ene dakna. Ema me nyina mo akwaba. Obekrafo santi mu aya akono dodo. Yase mu krafo makonwa ene wa ha no. Santi sana kwa me so ne ma me se wan pa for brakatu. No nuanom so bia ya ma nanan ma yakufo. Shade ene dakna. Ema me nyina mo akwaba. Busioni nyina mfi asom femme ejira mama mi jemfu amono me chadro jemfu amono ba fefe na kasai osipeko dansa so se na ade nyina na mo ani amoni jemfu asese na biche kasesi abonye nim sikasa oti mama he na nanom ne busia sore nko osimi bi omiensa ananom esi mo so to obekrafo busia enri tu amampanka na nampata mufo the drama no pon de na frobia na pon mensa de na frobia ajimai ni onua no na kasai omo so ma de nyina na mo biche kase be e yo ma di nsami aba eti ma me hwe busua ni asore nko no obekrafo omo se media ne makomako edu na no mensi mo so tu obekrafo ni busua eni ju amomfanka papa patangufo ni se busua be di eti aso ya dase Edasi ebru, edasi adan. Abra wo yuke, baby obi afo aso feme. Mata me siso usu na kasai. Ose dari so usu, ose na bi nyina na wo. So na biche kesesi aba, na kuma aprakota na wo. Biche kesesi aba wo na chichira wo ni abusuan sore nko. Ose bi bi enu edu ene 60,000 Ghana cedis. Ma ni esi usu e.
Enti obekura fo busua nyinyi ju amomfam kampatemu mini se busua da die nti aso mi adase edase ebru edase enyama padi ma me Constance ana fo kuoba ya ngane sa mu bunu ensa body no kuma ni po ena poma no eda masi a ede ni mbwate yera mo nyafo baby a obi afo aso femme Reverend Ekasa Reverend Soro kuyo bibi na mini pasadi roka sakira uni osibidi obako esi so to abusua enyi ju amfanka yemi abema mpata mufo twenyi na afia so mfemme ma misisi baby a obi ana do so femme ejana mstamu ajina benfefe benkomo na Ekasa yi osina de enyi na ne mo ne nananom ayokofo celebrity abawo na na chinchira mo osibidi ono enum esi so na tuabusuo yɛ ju amfanka mpatsawo agenti adase ebru adase enyama yo ananma yakofo abusuo nyina obekrafo amofuma so mfame bijama na napokula obe misato me benfefe benkromo ne yire na Ekasai ne yire ba konofo ba be de shepre ko dansa so na Ekasai obe de basi biche kasi ebo yebo amasote ma na so nsi oba mo ne na bisuo ya ba eti mama we mampo kuyani ebusua nsore nko wasibi dio le tikai 2000 Ghana cedis adisi bekura kumpango obeduka etiro ba fefe esi fuo eti ebusua ni na obekura fo eyi ju amfanka mpatamu ya dinti adase buru adase adan yo adisi bekura mama ekura ni ebusua ni na obekura fo ni na amfuma so mfa ni buru ejama mo mo de sepeko dansa so mama ekosua onele baba hine na nyanta wama na Ekasai wama sibiche Ekasai abai eti mama shomu ni ebusua sore nko tanso hine na nyanta ne papa ni mpo ebi ni mpo ena dawe saya kika ni ma ka bibi achemo onele ma me akosua na enkeyi omo sibiche ne ma ko ni ensa abi sipokuya mama ekura ni ebusua ni na obekura fo monye eni tua monfanka empatemu fo ya tinti ya tas kitiko na whatsapp protoko obi akonisha orodala mpepre everybody na wachia ina bada hina na lamu akaba maya na yefu angato ya yako na wewe ubiri ibao manama fo nama frono kasa muhima yana na fefe dudro bibi sabwe nana ne kaja sefo diya mo ma bisia shade ya mo ma kwaba
that's enyama so mama wadam for Mrs. Agnes Asare ona ka say Mrs. 200 Ghana cedis esi so to busuo ni do afaka mpatagu When
kasai da wonwa so na kasai wasi se na preacher ba wona na chinchira woda wasi ko ni se video no edu esi so e trebu so ni jo afaka patagu ya tinti ya bas Anispokia Ujama wase na mama afo na kasai asati kwa ni bibi obi kusani waka sacheruni wasi video na makumaku edu Anispokia esi so trebu so ni jo afaka ni patagu ya tinti ya bas na sai wanu onuanom na kasai Mr. Dako said ya na sai ni onua Mr. Dako wa mo kasa kyerem yes na na no prekope se na preacher ba ye na ya chichiro wasi video no edu esi so to ebusu ni do afaka patagu ya kan ni ya ba mu no e video ne makomako aduasa na pokuya esi so to ebusu ya enyi do afaka patagu ya tinti ya dasi bru dasi adan mama bisika kuya sima mena nyako no mama bisika kuya mame mama bisika kuya sika kuya mame apa kuya no mama fasa mama kona so saba bido boye eyi kuya bisika bisika kuya no Mami sisi piche bora mama sote wa mama swensi. Omadi wadada bado mama ni ebisuasha na leba kana. Esienti mama kani ebisuasha le komidi onu ebu. Mami sisi oyeko ebe chikashi wensi so aito na nana ebisuwa be kwa fomanye. Eni ujua mfanga mpatele fom. Meni tia ebisuwa be dienti ya semi ya dasi ebru. Dasi ya dasi sabre. Wasini pa yome. Sabre na wuti musa enkoye mano osi fomu esuro ye na fomu nyakura osi suro ne de kama na fomu ne de enyakura sabre bia amade nyina bia si ba pani biado oyi ko ba chikachi oba no papa weche bia ma no fomu na kasai bia ba pablo drago mapra Wamu kunu na kasai. Wamu si celebrity abaye na ya chicha weda. Wamu si media ni maku edim. Esi uso. Na chebusia. Eli jua mafaka mpatani ya jinsi ya dasi. Obata tuende shepekwa wadansa aso. Obata kwa si. Na yongo fone
you will do for Campbell. Rajinti, a Passia Brew, a Passia Bright.
jama manano mamponkonchi obo ehe kuma nanano omo no mo bo o de sie kuma ehi sansa rona omo ni danso ya tibi danso ebi bia da na kwanso manane efe the chairman ya ma wo ye kuma yi ma mo fe fe awanje no when you tibi ka se ni kuma no mo ma ni su kakra na musu amu na me ma wo ye kuma ya ma na ye fe do sade na bisu efiri mampo ebaye abiase isopeko mo dan sanso o na kasai ebisu apani na bisu nyina akewa bon se ye firi ba ko mo adie esi bisu kasi eboye ebisu apani no ma sote obasi ebisu obasi kunafo dina kwani wedi kunai weni nachi etekwani achi efiti fiada ebe ko na enya kwani mu weni nachi biko bi na manka bi de kuntunkuru fata tananu ma bi asefo na kasai tananu ma mpofo de sepeko mo dan sanso na kasai o mu si media ne mako aduemu media ne mako aduemu de na na 20 million mampo beta asefo no no o bisika to brother for o bisika ya nwe ya de ya de yi sene o ma se o ma konta no mbi bia da fam na ne ya no na jisika sa media de media eyi dua mo fa kam pete mo fo mi se na no mba je ti maso madasi e ba ma se buru e ba ma se enyama na no mampo beta asefo ya bia na mo pro mo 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 ku mo mo se ku mo
Yashi, Yadamasi, Yatis and Pote. I'll say, whatever plan now. I have Manchara, that's the year, Mother, and not the winner. Or who could run? I must have brought the cheap boy from my master. And that day, in the year, master cry. I will buy almost 7,000 Ghana cedis. Now, look at Jennifer, not the friends of the maker. It's also the one on the dance here. That's it. I'm not sure now. Fear some family. The German and the Usua Emma Kassam. Metre Abra Usua Nema Woman and Kassam Nana Mensa and the Antina Aqua Brodema. And now the pay on the Sia Madisi, dear Pepper. Obisuat Lassie. The Kayati Pemmy, Makumako and nine. Nacha Mate, Abandon, the Cassan will be at the war. Nacha Mate, so, and to now Pokia, Bissana, or Becra 4. Only German from Campatano. Yatinti, a Bassia Blue, a Basse, and Yamma. Baby, I will be a new about so family. And Penny's already in a very deal and Napocura. When then I'm my phone and I'm so family. A champion was for a young crew for a Christ letter by before. I will know a good shepherd Methodist. Oh, my master is a good shepherd Seattle. It's Mamma showing you this one for a court, and I'm a penny a better for some fair. When let's just meet you on the Macumako and I, a discipline. Esi fonto na nana mo bakra fo ni jua mo fanka obamba uko fo ajinzi ya basi na try ma we want to be headmistress na nana mo dia ma me want to go for power
ɛnkyɛ busua nyinaa bɛkurafo no dwa mɛfa kampata mu fam yɛgyenti yɛdaseɛ bi ɛdamase ɛnyɛmma sisi baabi a wɔbiara afo asɛfa nneɛduru bɛgyama wɔnkɔ brɛboɔ anti grace ɛnkenan bibi nti wɔatumi a mɔɔsoɔ ne nnuaba ma waba ɔde ɔdɔnsa bɛto ɔdɔnsa yi ma bɛma wo ne abusua hyɛ de ne baakama mpanyin si de adeɛ to n'anim ne ɔno ama yi edi so obi bɛdom no bɛsɛnti wɔsi mi dua ne mmienu maame sisi esi nsonto abusua mu dwa fa kampata mu ɔna ɛkasa yi ɔpatɔ de risiti no bɛsɛ risiti deɛ ɛyɛ anamɛpɛ ɛna yɛ nkrata wɔsi mi dua baako esi nsonto abusua mu dwa fa kampata mu yagye nti yɛdaseɛ bu ɛdase apan obibi bi bɛtwe bo ɔrekɔ bɛkyi kahyɛ ɔrekɔ ne bɛtumi awɔ foforɔ ɔna ɛkasa yi wɔsi mi dua ne mako enum bana no ne abusua nyinaa na napokura ne abusua no nyinaa monyɛ ɛne du a mɔmfanka ne na mampɛtɛ mu fam nsa abusua bɛgye nti yɛfam yɛdaseɛ bu ɛdase afɔde abusua nyinaa fi asɛmfam me kwame wɔ hɔ a na aso de wɔso ɔfam me medrama kwame adwubi kete ɔbaa fɛfɛ ɔne ne maame da ko a wɔn na ɛkasa yi yɛsi adeɛ nyinaa ne na napokura ne ɔbɛkurafoɔ celebrity aba na nakoko mu nyinaa ayikwa busua ni nyinaa celebrity aba yɛ na ayɛ kyikyerɛ mu ba fɛfɛ sɛ mi tua ne mako enum 5 million kwame esi na nakoko aso na nakoko ɔbɛkurafoɔ abusua ni nyinaa nyina tua mɔmfa nkampata mu fam
na Nabia. I don't say no more. Matani ebusuani nyina mfi asomfa me mujama ya bora mu abaye ne mampani fo na kasai mampani fo biche boye eyoma limsam efre no ne no pani na mampani fo no kwasem ni omaya amana ya fado we nyina chi mampani fo si ejina brane ya baye ne acha me fo nyina sade wa mokani ani e be ma ba ko ka ye wo na emsu aduami sade wa mokani asimitu ane makuma etu 1000 Ghana cedis na pekua na pekua mwenye busuani nyina mwenye
ɛyini twa wɔmfanka mpata ɛmufo saa na na ekura ba paso kasa kyerɛ mu nie wɔso kura ne nsa media baako esim so ɛtɔ bisua ne nyina ɛyini twa wɔmfanka mpata ɛmufo bɛni sɛ bisua bɛdi nti yɛsom adase bru adase aban wɔn na ɛkasa yi wɔn si media no baako wɔbɛkura na ɛkura mu ne mu nua no mu nyinaa ne abusua ɔbɛkurafoɔ mu nyɛ ɛnyini twa wɔmfanka mpata ɛmufo abusua panyin ɔdawoma wɔn ne tua so ɔbɛkurafoɔ no nsia bɔsuo ɛmmɔ ne so sansɛyɛ saa yɛkyi ɛsɛ ɔbɛkurafoɔ gyina ɛyi asɛma ne bɔ no nsia yɛkyi desi yakora ne kuna kyiri koraa sɛdeɛ ɔbɛkurafoɔ na abusua panyin ne ne mma ne maame ba panyin wɔn kani yɛsi yɛnsa da yɛnsa yɛm sɛ kwan da hɔ a ɛpɛsi yɛpagya yɛ mu ɔdawoma Find it in our
na Nyankopɔn a yɛde wo hyɛ aseɛ na adeɛ no aba awie papa yɛgye bi deɛ woayɛ ɛyɛ abusua ayɔkɔ abusua anammadehyeɛ a wɔɔka nya ase ɛfɛ nti ɔsɛ yɛgyina ha ne yɛmfa aseda kɛseɛ ɛma Awurade deɛ woayɛ sɛ nipa dodoɔ ɛbaayɛ adɔfo no ɛfiri akyikyiri bɛnkyɛ yɛ nyinaa wode no akɔdu asomdwee mu yɛnim sɛ kyerɛ so wobɛtoa yɛn so na wabɔ yɛn ho ban ama nhyira no dom agya yɛn kɔsi sɛ dwumadi bɛkɔ na wieɛ yɛda wɔ sɛ wɔde wɔyɛ ho yɛnim sɛ ɔbɛkɔ so asiesie nneɛma papa de ama abusua yi na ahyɛ wo Yesu din animuonyam yɛda wɔ se bebree wɔ ɔba Yesu din mu amen.